aboa no anase enya asem keto akra se wohwa ye wo se convoy bi enso aba besia enye asem keto akra asrafo ewo ho ye aposifo so ewo ho ene ade a ye wo se opanyini bi etiesi fom na ye mpese ye betumrika anase ye betum ampamrika na yakobo din bia na so sawhwe se de convoy no esitiande a na se anye mampanyin his excellency nana ado dankwa ekufu ado Ghana mampanyin a ebetimi aye na be de eche his excellency Dr. Alhaji Mamudu Bawumia sanse wonum anaya na wonum ba aya na bambon no eso esa enye asem keto akra afei ene enya yahu se empanyimfo no asifoma ye bi ekwamuo da se ne be ya opanyini kro na wasie no ye betimi di ehun nsem atodwa yie amama hunne waba mprempren yie na musoma hunne ko arefo afei de betimi asisudua na yaka na yede achiremo se eye Ghana mampanyini abedi eche his excellency Dr. Alhaji Mamudu Bawumia ena watiesi a wo be Samira se wo hwe edoma atosantena eba na ye wa Asante mantam dom treni edema Abibirem anyuko no ye wura benade ntwibo siako chema wuntumi opanyini ye de no eba enye asem keto akra wonum guso a wonum echiacha ye nuanom ekramufo fekuo wonum so aba omo aba beta Asante man echi sade NYANSAPO ye de ka mma hu dada no no ye ntimi nka Asante amamre ne abakwasem abra ye nka ye nuanom nkramufo so enka ho eti wura benade ntwibo siako oka ho bi sa enso enbe Henry nana boache nana bi a wono so eye meburu dom frefo edema Abibirem anyuko no wono so eka edoma ato santena eba no ho a chese enye asem ketwa ewa hanom kra eye enkakra zempanyimfo base ya na bambo no so enu nti no ekoba ne sa ya na enipa edi ho a wono baba kwa mu no wono edoso yie pa ewa hanom enye asem ketwa kra ewa hanom afei ena yeguso afei ena eguso a bambo na anu ten asrafo ene aposifo mo hwe baba kwam sane ye be ya Ghana mampanyina be de akire His Excellency Dr. Alhaji Mamudu Bawumia afei ye den beko ne yakwa peno krabie ewo honoma enye asem ketwa ekra yeguso ensantro for yenso ye de band say ya na nitwa no kra no so akwa ye de nanso yeguso a se ne etie bia no ye beko so na ye twa na ye de amamo ewa hanoma enye asem ketwa akra Ghana mampanyina be de echi His Excellency na Dr. Alhaji Mamudu Bawumia afei ena wono so ababa bedru odwanum a medical de atomanim benade ntwibo siako a wo ye dwomtani oka ho Dr. Afriye akoto a wo ye osafo hweye enuane ene yegu adwuma ensam so wono so eka ho behu Henry nana boache nana bi a wo ye domfrefo de ma NPP amanyuko no wono so eka ho bi sa enso na Asante mantam so afo yewra Simon Osemensa wono so edi dom nanimu sa enso na Kumasi kropo abedwako ekemie mayor yewra Sampan wono so eka ho nte eka me akwesa Asante mantam anu de NPP amanyuko na nti ne hwetwe ro efiri asofo no so ena afeye party na nkasa no empanyifo wo mu no wo nyina ebo yewra echi domo maremfi sa first second lady Samira Bawumia excellency wono so eka ho bi ena odi ni kurachi a wono nyina eba edwonum a enya asem keto akra NYANSAPO yesane na badwemba yedika aka atam se enne de befrato wa ha bia no yede ebema mo eba se anabambo no ene nsantwofo ntie no na ayeten ede amaye nanso yese mo bose eno no ena wono muguso a wono echiachia womo eba no na ese enne His Excellency Dr. Alhaji Mamudu Bawumia ye hu ne se de ya na yete hu na wo shekotu enne wono nyina regional minister agriculture minister ene womo makanyina womo nyina abokentemu a chese enya asem ketwa sade midika eka kire wo no efra Asante mantam amanyoko no empanyimfo ene nten wo mu Sampan Simon Osemensa sa enso ena owura Afriye akoto osei a wo hwe akuadwuma Thank you. Ore Asante ya atoya ebe yinso a ye de ani famu a na chese Asante mantam hanomo MPP amanyuko no ntini etwetwe aswafo yewra Simon Osemensa ye huno wono no ena wo kochia opuso no ehu benade ntwibo siako wono so beba
chema wuntu no no dwomtani e de ma wo mo sanso ene ehunu kemi kropon be dokui wono mpanyini owura sampan ayensi so encheye kra bantema boacha sem so na hye bidwani eno no ona acha sese ya wada no ho a wokoyi aha ewie Ghana mampanyina be de akire His Excellency Dr. Alhaji Bawumia ahade emse ni ref fino ho ti amamre no ya afa no so nenso no yidisa nanom de beche no ntoma no wankwa ha nenso amamre ne amani de ne wo so kwa ha a second lady Samira Bawumia ono nso na abekoto opomso anim no a wono nso ache a woni ne din kita ho kakra a wono mo kuntia mu na ena de buso ade toche sa de ka no omo be ma opomso ade toche e wo no Ati yera be komoso ya mamre kwa so no achia Obema principal na Asante IDP Ori area ya wo be no so no so afa wo hwem fi djuma ne adwadi nsam so Minister for Trade and Industry John Alan Kojo Chairman wono so ena aba abechia opumso no ma na de toche a woni bi nkomi ala nche matin de na ese wono wo yo kani ba pa ena fonto twa amamre na wakwa hantoma na bonu mu ase ena no opumso 88 ena so enye asenta Alan Cash no wono so awie achia awia wada ne bia woko ewo ekono nti amanyofo no ebuso a wono mo be ma otumfo ade toche na ewo kono eno ano mbuso mo cha na maako wono do so yie pa na eye munyam se NYANSAPO musonfo busu apanyi